Anansi Bia Media and then so yasan atransibio. Oh, you dear, ye abako sama howa ye ka. And sama yes masem na empo asukufo etimti ade ye so ba kase. Eno ene gusu a ye kan. Ye hyase ya ka ade abisi na se tutu ne mranchi brem na wom ene se otena atwa so se kwaman ehene ya sanso so akire se ebra na obire bo akyase no na ne susue bi wo senka nkrutu a eye dwaben kumawu eye ofenso mampon ensuta kokofu bekwai eguso ani de ka ho bebrebe nyina enkamo enye ba sasue ene baaye ema afedie na de aka ene se hwan ene bedi enini ewo sankrutuo nyina so ede twa mu no ye kire se konfana chia na sabre oye odisini kase pa eno eka so beboa no de akonwa bi aba si akonwa no be pie obi a ne fro se tu pim so ebra na aye enyimre fofie bi na akonwa ebaaye no ebisi na se tu na so meka say de wasai na onom ana abaye asante hina odikai yaka wo nyina na yesa dan ye ho ade akọ denchira sabre na omu na ye oman a ne nkutuo nyina ehye wo mase na se wo hye denchira se a na se wo ne be pii a na wo se wo ye ade ma denchira isanti message wadi ekoso nyina no wo de wo comments eba na fi de eye wani je anase eye oda na no so like ewum na afi wama nkofo so ati se obehye na opese wunya no twatwa so dia ene na o subscribe ba ya na ba ho na watwa so no echi na abehye mfimfiri amaka se manti ha senti ene wo subscribe denchira enema na oye ebi ene se nkura hya na siri nyina no obuswa enema de koma wo akase enema ni bi na ye baha ebi so ye bodoba ka bodoba wodi mfimfina ye twa ne aboro ne ahoro ye still kama ene na ka ne ye di dware na ebi so ye de agye nkola ntema ye de kata nkola ho na afi baha no so ebi kwa ajanan so na afi ebi so ye ni bebrebe na ye de asere na da so aseso ana se yi na ayet boto na se ho ane eda afi ijapa ye papianum isanum ane de kaka ho nye soa ade kodencha afi bio ye ka se ade yupa esusu eka ho na ye de akokwa ye de chirafo edan ene wo mu ne manema eho ti bontwuma ne de ko saa so na ye de sikafutu ene ene yawom ne asoa fe ye saa so de maya a wo mu empoku agina so na wo masisi so no ase de wo bu ensa no na wo mfie de wo mko na fe mrante kwa esusu a wo wo ahimfie ema sa nkuru nyina dabi obechini edi akonwa no ensusu ede no ko enumu ana yekinkaye na yehu se nana obiri ebo aso ede no wofaase a na ye nana asitutu ensusu koye okoye na asema kusiye ene se okonyin sen eye nana boampensim onu ankasa ni nua ketwa na obi asi na siwa sabre no ema okonyin sen ye kai ehunu se osei etumrika dwane eba na ofanchen ema onsuso ema no toa ne nana sasesreku awako meka sai de
oba owo no na essence ya mfana ma ye na se to 20 ye se o de share de na so ye ni nim ne papa sa kula ne friend se ntim jakare na buan kwensem sa brede oba kokora ko no samanchire enti ye dia brantie ntim jakare ono ene di ade ewo ye de chaman mu hwe se abrantie a oda omai kakraka ano bohuru sene ni tirimu de eye ne de na afi okan kokoso asem na oye niam akese se oda domo no pa ebra Asante sikadwai ebaye otiye enti otuabofo ebaye se omumra na nenku a eye sesi ya maka ho aboma ye fro ma Asante no yiri kai no omugu ekuo no ekuo a eye Asante no omugu kura se ompene ama din bi e friends Asante ema to omumra muguru yiri kai no ne to sumiru nsuso ane se saa sikadwa no akodwa no esi aba esika kura no yemfamre no na nkrunkura ya Asantifo a ye ka ho asemu wo moto mfata saa akodwa no se wo mo ye ne nkoa nti wo mo fa saa akodwa no emfamre no de nkira na ono ontra so ono ana no to efata saa akodwa no afebio wote se akodwa na chiwade bi ewo ho isa de tie dia anyimfo a wo mo edin ayakese ewo mu no nyina ye twitwa obia nsatea baako nyemfa nto yawo mu na yemfa mre ono ntim jakari ewo de nkira na obi busam se na nsatea baako ne de wokɔwe ana ode kɔyɛ nkwan ana se wokɔyɛ nden ende na ntim jakari ono a enenim di ntira ope ehimfu nyina ensa kia ebaako afede na ya wo mpa baako ne se obia mfa ne yere a ne ho fe oya abaya sonno a odina so obia nkofa ne yere abrewa bi ambre no ono mfata abrewa yemfa ma oba ne ho fe o yere de ne ho fe wo mpa a odina so no yemfa mre no e wo de nkira no ne nda asemwe ebae no enkwan beduru ye no na eya asem a Asante edom ya o ma sha sei ha we kohwe wo yenim na wo so kohwe wo yenim na wo so kohwe wo yenim na se wo mu hunu se ye bagi pene ewo asem a hene ntim jakare edi aba aniti anyimfu nyina ebo wo mtirim se yemfa nkɔ enne emfa nkɔ kyina wo bia eda wo enti se kakasa bia ebeto Ghana mamu all die bi die nensi Asante himfu yi ene di kan ekaye se yemfa nkɔ emfa ma enne ni dai ye kwa bia so no ye dinjakare epese wo ye bia wanye wonka we wie no manwie ana nkoa omobaye no ochichire wo mo itwa wo nkoa ni nyina ensatea edigu yawo mu na anina odimu na odi wo manim no odi omkun no etwitwa ne nam edigu yawo mu ana wo de so ankwan se mo mfa nkɔ na mo mfa nkɔ mantim jakare se niema obusae no eni ye de aba lukwase nie se wo ma ye wedi a na dia ba ko pɛ ene da wo menum entokwa na Asante ebetumi ene de nkira akwana akoni de e baso na e betwa so ye awo ya power to so no na se sibe se asemu ye oda send your comments fa ye address ana se number eguso so wo asembisa bia wo a obetuma afre na edo akasa okay obetuma like no share no subscribe Beda wasipi. Beda wasipi.